adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Some 60 minutes after 9, live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3 FM. Jumedi agusu awutie no so eye mache. Men so medin obuoba ofori amanfo wadwenkyere no ye twan you 0594841044. And I don't know because the message in the background ya won kan na me say message na ya mo de ba no. Ebu ono mo ya na ye yen ye di ho nkomo no omfa hwe mfa ho onka hwe mfa no ho. Eno no sa na de ye be kire wo kwan a e wo se wo fa so. But e kwan ye nam so no so wo de message ni be fa so pepepe de a ye kwa animu ni ye be kenkan e de amawo. Eni nti be pa chow enkomo a ye di wa ha nti monitor show no. Ba bi e de nkomo ne nam be kan ye ho. Na yemfa saa kwan so na ya wadwene se o be fa wo kwan so a ye bi ja kwan mo akọ akiri ye beba ye de aseda be call edi ama Samche Enterprise wo mo de cement ye di si dan papa de aba sei sem na wonim ni nyina brand ne bi wa ha super sem gas sem unisem omo woni nyina bi a omo boa dansie omo boa project ya hodo omo boa mason for contractors nom mo amo ye project akese ni nyina no wo be hia cement papa na mo de adi mujuma Samche Enterprise ada romanti sei yem project aye ni nyina no ye de cement papa na eye ya sanso de iron rods abeka ho iron rods na ye de aba ne won ketwa kese ni adantemo ne bo da fem team enado aye de bo dan so ena nchensin so edi kuru dan so no nso no eno so Samche Enterprise ewo ni nyina ebi oni bogatanga owachim dan ha ya amantra wache junction eho ena wobehunu Samche Enterprise mepacha owo empotemo ha wofo ase ayire bi asene manso across so achiase so abe chia eni sa empotemo ha nyina na wo ena wo pese wobetu bi koton a wobetimi abe agent na wonso akotonton bi wo ho no wonyunu nyono nsa bekowa no eno ane se obeba ya ka kira na abedi nkomo woye mesini wobeto bags ne be se duonum ne eboro sa ya wachede kama a ye de be ma wo ye wo adwuma form tirima bobio wa botre ewo nipa ho ene nti ya no ahye ne nso e de amame free 0243 583190 0243583190 eno ne number abe free na yetimi agye wo so me no e kasa yi Moody's a rating agency omo san a rate Ghana na omo downgrade yen se kra de omo san a push yen a bit further into junk economy no omo san kra de ye kofom say be foforo if ya were another word aside junk na omo be pia ya kra de akọ no mo na eno na ye pese ye bisa se ebeboa ma investors ya omo pese omo be invest wo Ghana no ebe boost wo omo confidence level ana omo tete news bi say ye be break wo omo down ana and what say you forget the fact that onipa ye friend oburoni woye ne den adwemfi woni tirim onipa ye friend oburoni nso de woye ne den enya de opese obi a ne wedie ye tuntum se medie yi ebekọ nanim enti won bese da kwhye rating agencies fo no wo mu achi a downgrade yen a painti a very gloomy picture e de ato abonten a investor bi kura hu a ye mbehye no wa Ghana. But yeba yen domestic no so domestically no what are the things na buy no so eye kire se nani abre opeso no so boost the local industries na impo ye ko international level no so moye bosia kra no a yen Ghana ha ya no ye betimi ayi bibi dia boa yen ho me say Jospon group of companies omo be venture into oil omo be venture into rice production no and I'm so thumbs up. Me no ka say omo kan sa na ye feel so moody agro and me ye checks no 100,000 acres of land 100,000 acres of land Jospon group of companies wo mo age a omo so mo di bedua emo bibi say no aban den na wo ye e de aboa because a Jospon say or venture into rice production and ye nyina ye ni madwuma Jospon betimi aye. It is an Jospon agya tum say local rice production or the whole gym na wadua mo na okan ye no wamfa na no ankasa keke as we speak wakwa akogye insase 100,000 acres of land a wode ba be hye adwuma no ase a we kura wo se wonwie ya
what is the government doing edi afa kuyayo eho as far as private individuals no eye concern anopa ye be interrogate ye be di nkomo enso edi afa home yesika asem de as we speak is in tatters atonsuom. When the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you big time. Exchange rate ni gusu expose yen. They say nyame adom atimi stabilize kakra. But stabilizing nyina no na Bank of Ghana so monetary policy no womo increase rate ni sa. They say omo ba ye within a year. Policy rate no omo atum be say 1000%. I mean how? Ye can say ya bia na as ye keka economics womo bro fu nti no ebefu ani so kakra. Sa policy rate na ye kan no ye tumu a ye pagya kosoro na se wo ye dwadini na akokobɔ bosen a ensi ho no interest rate no ebe kosoro ene obi kokobɔ bosen interest rate etesen ya woni ma bi wo no mo ye hyase se yen akese ye wa ha ebe boa yen 2023 budget na finance minister ko ready ye no se nya o ma no ene o mo de kasa akeke ene ne ma ewom o mo de bebrenu abeya adwuma a ewom si ya ho be kyere yen but ye mie ye ni na ye take this bitter pill. Trust me, if 2024 2025 econo Ghana for ye besere. But the question is, what is new about this one? Because yet your man na promises ni bibre na di kan aba anko hwe Light Farmer Limited semi nin komo infan kyerɛ wo Femiblex syrup and a gingiva gel eye nduro mienu Femiblex no ye ema ne dia ebia untumi mu nsa ukwa fikyira wote ya mu so buafuni o bre wayase eye wo ya me pacha o me kanfo eye Femiblex syrup no e dia mawo enti ebia wayase yade ukwa mfikyire bia na wote ya pa sharp pains pa se wo wayase ho no mo eyade se Femiblex no ebeyi ni nyina de afiri ho e dia mawo obi won so no ne nsa no obu but etutu sisi ti say bia na awotwe we na beba eba ne ochena emma ebi okra 2 days emma ade che the third day ansa na samba we rum nyina yo hawo ebubu keka mu na ekeka ehosa no a wa hwe ya obeware ye nyina pope ye beba be wie na wo ho aye den na ubesusu dwatre enu ntima onsanka Femiblex syrup no ebi na emwa wo pa eya na wa hye ne nso e de amame Femiblex syrup no boa ma amene aware eye de yetime wo e de ma tumpanimfo a wanimunyam enu achi enum kankan so yade ha dwen pa egunkrofo aware but ma ne bi mo yade ma na mo ware akɔrensafo no mo yade papa na be ma bebe fie waboro se sram na nso so e wose wutumi ye wa mamre ne amane nyankopɔn nka mo ho but efiri sabre kɔ opiwompo manemfa gingiva gel ingu nanum ne nanum nye hwam ye wo ma ne bi won so boro pa enti be ma utiri anye yie na wo kokoware oba wo boro a nso gingiva gel yi memfe ni agro fuma no opiwompo ba so na pantan de agum wo si ye pukupuku oye pukupuku no apuagu nanum ate kama wo si achi nam ne emmere utwitwi wo sia na etumuja ye kanfo adure dia ma man sanka bi bebo apa kaka agye wo sia boso agye wo nsa boso fa wo nsa ne tutum fa gina wanum kaka ni nyina bedwane wono wo so wo ye hwan obe contentem kra me pa choma sanka syndrome yuni na emu awpa me no ka sei pharmacy bia wo Ghana ha ukọ ho a wo nsa beka bi ukọ wo green pharmacy abekoto ojaba wakakoto the great oman hene Dixon wo ho omo behwe wo gingiva gel no ombema obi okokofo dua nso a Gibson Pharmacy okanshi ewo eye Kingswalk Herbal Kelmet and a Destiny Link Ekus Pharmacy Lina Ventures Widama omunyina wa Shaman Top Up Pharmacies Misty ewo Ashtown Kumase Lancer Chemist and a Sempa omunyina wa Kumase Pharma Trust and a Jukad ewo Kaswa Doma Hinkrofo ko Jujani na bibiani fo akọ 180 plus pharmacy ena kinako yen what tamale enso call Otinek Pharmacy na omo nso nsa akwa ka bi freyen sa number de meka cho say fa number no
wo de aborɔfo na ntumi nka duru ha wo simpacho mafrɛ wo ne pharmacist ne nkasa 0542 929628 0542 929628 0244 661941 0244 1949 Light Pharma Limited Enduro mmienu a meka ho asɛm Food and Drugs Authority agiatum ɛne nti onom ahwɛ nyawo me na okasa nsu mfinhyia aduesia fa hyɛ ne gusu ɛkɔso dendenden o ɛyɛ henfo Hector International School wɔn a Hector ba yɛ mfinhyia aduesia nie ɛna no dwoda ne yɛhyɛ yɛn na wɔtwe afa hyɛ no ase ɛne nti ɛne yɛayɛ clean up exercise yɛwie career day ne nso yɛwie Master and Miss Hector entertainment ni akaka ho nyina yɛwie ɛndra nso na ɛyɛ fun games na ɛpɛ ni bɛhwɛ quiz no nso so ɛno nso yɛwie ɛnɛ yawo de yɛ 1st December yi ɛyɛ float ɛna yɛkɔ nti nɛ no yɛte ho agu monten so nti mo a mo nam akyem ɔdan no a mo ahyiahyia no ɛyɛ hectarefoɔ na wohunu wɔn saa no but wɔn to ho agu monten so ahyɛ wɔn blue jeans trousers ɛna afei sneakers a ɛbɛboa papaapa yɛkyerɛ sɛ ampa yɛba yɛ mfinhyia aduesia ɛnie ɔkyerɛ yɛ fiada ɛyɛ 2nd December ɛno no yɛ homecoming old students ni nyinaa ɛba adeɛ kye a ɛyɛ memene da ɛno no ɛyɛ ground deba speech and prize giving day yɛde hyehyɛ so a ɛno no yɛbɛkya deɛ yɛwie a yɛsi ICT lab fɛfɛɛfɛ yɛbɛkɔpa ho ntoma kwasiada yɛ naase som yɛato nsa frɛ mpanimfoɔ wo ba wo atade fitaa hyɛ wo hectare yɛn 60 years ntoma no bi nso a hyɛ na yɛ nyinaa mfa wodɔm bɛbɔ dom mpanimfoɔ ɛba dwumadie no aseɛ no titire nin ɛyɛ lawyer Charles Owusu Juana old student 1972 year group ɔno nso so ɔka ho bi a owie school wɔ hectare founder any chairman de Maki San Law Firm special guest of honor yankasa yɛn maame Nana Ekuya Santewa wɔtɔ so miɛnsa kotoku ba ahema ɔba ahema da ne mu nyam kɔta adwumadie no akyi sanso ɛna honorable ya osafo mafo senior advisor de ma president Dr. Grace Bedi Akuya Kane Abankun Tebufor former government statistician and or a member National Development Planning Commission and honorable Alexander Akwesia Kwa Chim Damra She Bidweni the game changer honorable Victoria Edu aka Obaya Santwa MCE Bremu Central one also eba Kontin Hene de ma Achim Kutuku traditional area and so baby me pa chomu ye nyina mfa odomebo dom na dwumedie no nya krabehwe Hector studies go with character training Hector the famous Hector the pace setters Hector opening de penin ye kwa homa no so na ye ne Dr. Christian Intiful Addison akotwetwe enkomo oye president University Student Association of Ghana JUSAC opening ote yenka Ahenkan FM suni ma che yeah, mejo so rapping. Na bibia boko de. Nyame adom me pacho na wonso e. Nyame adom yenso so okurukura yemu kakra saa. 2023 budget na to form na mo kire se mo hemu din no. University students aye mo bokura dodo. Sa na tie. Sa pepe. Na ade na mo kasa. Okay. Dedika me fa video so ache for na na ya kase 2023 budget ya my university for IMO boa. Na ya ka kosise o hwe o ma ya team se Ghana. Drum Adwuma nim do na ye mebunu. Ne papa mo an man bia hwe se o man ni begini etu mpon a mebunu na o man pum so ejina o mo na so eti o mo so. University for Ghana o de to university kwa wa mama bibia o tunu se ye ho cheye pa afi etwe mu Ghana Statistical Service the data bi by say o university kwa we school afi bia emu 10% pe enetimi nye adwuma wo man mu 90% omu we national service omu tena fie emu omu ntimi nye adwuma bia informal detail na mfanye we nyina chi etie proposed budget here minister de ababeto parliament to mundi wa bobo ya na osa ka say
yɛmfa edwuma yɛmfa mabunu biara wɔ edwuma mu biem yɛ employer biara wɔ public sector biem na yɛde no to nkyɛn na nke ayɛ sɛ wodeɛ momma yɛ edwuma a yɛade sua a yɛayɛ bɛtumi asua de abɔ bra de ahwɛ yɛ busua deɛ nka momma mongyaa yɛ na yɛntumi nsua adeɛ na university SRC president a mene ɔmo yɛ adwuma na sɛ dodoɔ no de aba abɛto yɛ no ase sɛ ɔmo school fees a ɔmo kyia for next academic year schools na ato mu boom na wohwɛ public universities ɛwɔ Ghana ne papam no ɛnyɛ deɛ a yɛhwɛ sɛ yɛnya mfasoɔ wɔ hɔ ɛnyɛ profit making entity nka ɛwɔ sɛ ɛrender public service ɛhwɛ sɛ mmabunu obiara bɛtumi nya education a ɔbɛtumi de abɔ ɔman na sɛ kɔba sɛ yɛtu school mu boom sei na yɛawofo ɔmo hwɛ yɛ one yɛntu obiara salary mu ɔman mu ayɛ den transportation aduane sanitary part sɛbe a ɛma a ɔmo kɔ university ɛbɛyi su koraa ɛho ayɛ den na schoolfo a ɔmo bi nso yɛ adwuma de hwɛ ɔmo ho no nso no ɔmo sikasɛm mu koraa nso ayɛ den a na wosan bɛtu school fees mu a aban ɛnhwɛ ɛmbra ano a na no deɛ ɔpa aka sɛ ndeɛ mabunu no obiara ngya school no ntena fie because yɛhwɛ sɛnea budget no mu nneɛma teɛ na nka sika kakra mpo nso anka obi bɛtumi anya afiri fie no nti ayɛ sɛ budget fofo yɛ aba yi yɛbɛgye ho toa ma 1 Ghana cedi koraa fa o mobile money mu a yɛbɛgye ɛtoa ɛwɔ so yɛhwɛ saa nneɛma wei nyinaa ɛne sɛ scholarship biara nso ɛmpie mu beebi a yɛbɛhwɛ ma yɛmabunu akɔ school afe a yɛbɛsim ne afe a ɛtoatoa so no a ɛne yɛde gyina me ne SRC president ne executives ɛwɔ universities ɛwɔ Ghana nyinaa yɛadwen kɔɔ baako ɛmi yɛhu sɛ budget yi deɛ sɛ kɔba sɛ ɔmo gye to mu paa deɛ ana deɛ yɛnhu daakye biara ɛde ma university kɔ a ɛwɔ Ghana. Okay, now what about the portion and also so it talks about you start and no a youth oriented one. Muhuru ni say muntimi take up any opportunity out of it ana. Na me yɛtwerɛ sɛ wohwɛ mu a na nka yɛse yɛyi sika kɛseɛ bi de ato hɔ a yɛde bɛhwɛ ma mmabunu yi atumi anya adwuma ɛno mu na yɛtwerɛ sɛ mopɛ sɛ munya mmabunu ankasa a wohwɛ research a ɛkyɛ sɛ about 60% of GDP egyina ɔmo a ɔmo anya adesua bi a ɛkɔ n'anim a yɛfrɛ no higher education that is tertiary students university for nti sɛ nka wopɛ kwan bi so a wode sika bɛwura ɔman no mu a ebetumi ebiebie ndwuma bebree a ɛne nka ne papa ma university for wode form so a na ɔmo no etumi ahwɛ sika no so yɛ ma etumi ebiebie ndwuma no bebree ma mabunu a sɛbi ɔmo etumi anya higher education ne nyinaa etumi anya adwuma no bi ayɛ but yɛhu kwan a ɔmo fa so ɛde apɛ saa youth start policy yɛde afa youth ɛde aba mu because yɛn a yɛyɛ in charge of youth ɛwɔ ɔman yi mu university for ɛwɔ ɔman mu school for ɛwɔ ɔman mu none of them have reached out. Yɛnto nsa mfrɛ yɛn mu biara sɛ yɛntena ase ne yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so a mo youth nsa bɛka opportunities yi ɛnima nso yɛ lanche ne yɛfrɛ sɛ ɔmo ma bɛtena ase nhwɛ bi ewie wodi akyire nkɔmmɔ a beebi a wɔbɛfrɛ biara wonya mmoaeɛ biara ɛkyerɛ sɛ yɛayɛ yɛ adwene sɛ yɛne mo ba abɛyɛ adwuma abom yɛno ne yɛsan aka akɔsi sɛ ɔmo aban esi ayɛ n'adwene pi sɛ ɔpɛ sɛ onya mfasoɔ ɛde firi youth start yi mu ne yɛtumi ebiebie nnwuma deɛ a ɛnneɛ ɔnto nsa mfrɛ yɛn a yɛda mmabunu ano ne yɛntumi ntena ase ne yɛmpɛ kwan bi a yɛbɛtumi atwe yɛn mmabunu nyinaa de ewura mu na saa sika a yɛpɛ sɛ yɛde biebie nnwuma ɛso mma mfasoɔ ɛma ɔman no ɛne mmabunu a aka ɛwɔ ɔman mu nyinaa. I see. And again, say anto nsa mfrɛ mu a sɛ yɛn mmabunu yi sɛ yɛsɛ obi bɛboro amo asu nti sɛ wankasa nsu yɛn nso yɛtwi abɛn mpanimfoɔ. Mpempi na yɛatwerɛtwerɛ krataa de akɔ akɔma mpanyinfoɔ a yɛastrɛ sɛ nka ɔmo mfrɛ ne yɛntena ase ne yɛndi yɛndwen ɛkwan a yɛbɛtumi de aboa krataa no dodoɔ no yɛkɔdu hɔ a ɛtɔ da 3 months wonti obi anka wobɛfo kaa kɔ hɔ de biara de akyira wokɔ biara sɛ yɛn nsa asom yɛbɛfrɛ saa obi amfrɛ ne wondi nkɔmmɔ biara nti ɛno na ɛma yɛdwen sɛ na ndɛ ebi a ɔmo nya ɔmo adwene sɛ ɔmo benya mmabunu yi ɛne ɔmo ayɛ adwuma ebi a na nhyehyɛ foforɔ wɔ hɔ ɛde ma saa sika yɛpɛ sɛ yɛde biebie nnwuma no basɛ paa sɛ ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya so mfasoɔ ɛde ma ɔman yi deɛ a ɛne ɔmo mpɛ kwan na ɔmo mfrɛ ne yɛntena ase yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu yɛwɔ mmabunu bebree ɔmo gu fie
ɛne ya yɛ frɛfrɛ sɛ ɔmo mmra dodoɔ no bɛba ɔmo ayɛ ɔmo adwene asi ɔmo adwene si sɛ ɔmo bɛboa ankɔba saa sisi adeɛ ɛkɔ so a yɛhu mmabunu bebree besia adeɛ wɔ Ghana owie ya no wabɔbɔ sika no etu kwan otu kwan nso yɛ obi man na ɔkɔ akɔyɛ ne yie ne yɛ sɛ ha ne yɛgu so brɛ nti ɔmo nhwɛ na ɔmo nyɛ biribi mfa ho sɛnea yɛn mmabunu nyinaa mfiri ɔman mu ɛnkɔ ɔman foforɔ so na Ghana yɛntena baabi a yɛkɔ so tia. Okay. Doc, onkyerɛkyerɛ mu no emu ada hɔ nti miɛmfa nsi ha na afei daakye ni akyikyia nsamra mɛtoa so. Yɛne Dr. Christian Intifola Addison ɔno ɛyɛ President University Students Association of Ghana USAC ɛna yɛtwa ne tia ɛtae frɛ wɔmo ɛne yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no BM Audio Solutions sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wo speakers na mode bakɔkɔyɛ crusade mode bɛkɔkɔyɛ convention Christmas convention no ɛwɔ sɛ mu da hɔ ɛwɔ sɛ kama mena woka sɛ yi ɛyade a King of Grace ɔmu gu so ɔmo prepare ɛnkyɛ ɔmo ɛde Christmas convention no de bɛhyehyɛ so machines no yɛba sɔre na hallelujah na yɛbɔ ne hwene a yɛbɛsɔre de wagya hɔ yɛpɛ machine a yɛba hallelujah yɛte yɛ voice sampa ɛyɛ hallelujah siesie asɛe a fabra na BM Audio Solutions siesie mfama ho menim sɛ ɔsɔfo ɛfo nkansa sɛ yɛba ne machines a awurade n'ani gye ho bɛma quality machine pa ɛno nti nea asɛe nyinaa no yɛde kɔ ama BM asiesie de ama yɛn kama bass combo lead combo and a keyboard combo say fabra ni nsiesie digital and a analog consoles say fabra nsiesie power amplifier say fabra nsiesie o mixer no fabra ni nsiesie mfama o coil no voice coil say fabra ni nsiesie mfama asene ye ni Aegis filling station e di anim hwe 0243977299 0243977299 and a 0245278159 0245278159 and no number obeba I over friend afi ye no abo enkomo na Anointing Lady Enterprise ensunie cylinder burner ceiling fan rice cooker kettle blender and a opa brane ho Christmas yi oso bema won saka we mu nyina nko obi ho nkobɔ mmɔkwa ye besere wo meninti ma won sanka wo de usikasɛm na enya wo ba ukyirikyiri mu kyerɛ yɛn a ubetua ne kakra kakra we ne ba won so wetua wi abefo ade wo de kro no akyiri din ye san so won tade papa shirt trousers ye wo kaki de ye wo material de jeans ye wo nika and ye wo jeans trousers na nkasa wo ho ye wo lacoste wo ho round neck ye wo ni nyina bi e wo ho center table carpet bi spread carpet no upebi uba won sabeka wristwatch ye de to yensa shoes papa no Anointing Lady Enterprise ho na me kan fo de ama ho ye wo NIB bank no anim ho a wa chim odan mobile ho no mo abia na taxi ne tai dane ne ho no ho na obi hunu Anointing Lady Enterprise free 0247 058102 0247058102 fresa number no na yintimi nyo so na yemmoa wo kama pa edwachi nso ame nkanfo Jubilee Hospital mfama wo abusia Jubilee Hospital de ye ho edodo ye nyina ho a ene ya na ya to afa ne akogye ayaresa na ye ho atoye ne abeto adwuma so ene nti Jubilee manager me ma good morning de giri se bibia boko outpatient service ye inpatient service no so koso dendenden wo hono mu a laboratory test ye hwe wo mogya mu wadwon so nso ebehwem na yade bi ewo mu no yetimi ada na di pharmacy ni antenatal care wo ho postnatal ni theater surgery bia ye be ka kire se koye no bra na yenye mfa ma wo nyame adom wafa ye funu bra na yentwa wo scan ye hwe so ye be ma oba o wenya bosome dodo sen wo be wo berebempom abofra ni de yi anase wo na yi emema nso mo prostrate mo mecheki ansane de katita no ahye wo bema emu yempe saade no bra na Jubilee ntimi nyini nyina mfi ho wani usomu a oposa ne se de wenya okrafo ba atade a wusie no wanhwe wani ni bebo ebetu bra ne yencheki mfa ma wo wo Jubilee diabetes and hypertension ye be kyerɛ wo efie da bia ekwan ya befa so obenu mu aduru ekwan ya befa so obedi waduane na wenya wayaresa canteen wo ho aduane ye no ano
ɛyɛ apɔmuden kwan so tuo dododododo. Insurance no yɛgye national health insurance ɛna yɛgye private health insurance. Maka insurance deɛ ma menkyia ɔdan health insurance manager Owura Kuku Beidin na menkyia boss ankasa CEO ɛyɛ Dr. Bernard Okuboy. Oh, you too much or transform mesa sector ne pa. Enti oda boabo mantra bridge no so na be hunu Jubilee frame was 0244 575799 0244 575799 0241 784645 0241 784645 ɛyɛ number be friend na omo atimi agye wo so. Ahenkan Asatec Roofing Company. Woman eka say. You can say ya or say na omo peso mo chere saying. Enye Ahenkan and one Asatec Roofing. Enam abrabo papa wo or boni henti. Ye saw some ampanya tuna bedin and inti Asatec for the omontuma abe boni dianoa. And chensia yidi kuru dan so papa no ahaya na ubenya no. Omo aka nyina so ahwe. Papa ne de Ahenkan ho na wo call say a long span roofing sheet sanding seam self lock IDTIBR ya wo sizes ni nyina bi wo ho ye sign so e was 0.3 mm kopim 0.6 sizes no standard roofing sheet aluminium alusink galvanized colored and a rubber ye wo sa roofing sheet ni nyina wo ho accessories ni so if free rage caps ring gutters valley gutters and a side stream ye wo ni nyina bi and adwa ye de bodan so ye wo ni nyina China Turkey German metal doors and a wooden doors plastic T&J ye wo ni nyina nso bi wo yen ho no mo a oba won sabe kan de ye gye hudin T 20 years manufacturing defect warranty ye de atoso blocks ye twa e wo Intiamwa Hotel Junction e ben ash foam depot no e free 4 e kopim 6 inches blocks ye twa and a hollow blocks nso ye wo bi ye supply enwea na abo enso so eya na wodi wani akire mu achim dan Kia station wo mu anim ho ye no mu ne die nim hwe e wodwa kese no achi ho no mo a na eye old CMB Cocoa warehouse nso ubehunu yen e wo eho enomo freye ne 0245 979311 0245 979311 eno ne number be free Ahenkan Asatec na watimi agye wo so. Winners Senior High School. Winners Senior High School. Mamefa last one nka ho. Winners Senior High School. Oh yes. Na would say winners so abrabo ne de ekopie ho. Winners Senior High School. Anopo principal Amuzu. Mema good morning. Na abusia ye ba no Senior High School private. Ankran private senior high school empotemo ha hwe winners uyi ni sinchen ya omaka na nyina omo atonsuom ye ka private senior high school a nya me kan makohoda mako winners senior high school da nti na medi ho adanse no discipline ye ba no nyamesem ye mfa nyamesem na ayi principal Amuzu odi nyamesem no ose odi betatao ose me de betatao enti wo pe school a wo ba no akọ na wo wofo no wo betumi adadwodwo wo ho a me kamfo winners senior high school e de ama wo ye wo school bi wono ma do ba kwa na owofo a wo fie wasan e kompai body ta akoda na chi adan sanse unnim akoda no adamfo a wo kofa but winners senior high school de ye de nyamesem na de tete wo mo obi a wakọ bia bedi adanse e de akere wo yete anu mo ye kasa 1-2 ani ye kanya mesem no ni nyina e winners senior high school general arts general science business home economics agric science e winners senior high school and American for the amount me no kasa yi Novdec November December e guso a e koso den dia ye registration sanso na May June and a normal wasi no so e guso a ye jinkrofo e free form 1 e kopim form 2 ebia na wako school no baabia form 3 no opese oba be twro won so hwe no winners because what to say winners there omo twro a omo twa what to say winners there e ho no ye san twro enso hwe no we school mu ho a entinya fe na ye ko twro nso hwe o ma misika ye tu kwan da bi sa frustration ni nyina winners e ye free ho a
omo campus ho no mo ano wo mo etwero ensohwe ni bi ewo ho Winner Senior High School ewo hostel de ma adesuafo a mu free chiri na eye free hostel no nso ye ba no eye ahonidi a omo ye numero 1 enkoko ye ni Chidom restaurant no na edi animhwe otra oboba village no a ye kwan ne da ho osofo yi omo friends yi osofo ya ogigi momo yi me so wo share ya osofo ya wakasa wantu ayi adasia oh mi fi sofo edin awurade nyankopon Captain Jesus Captain Jesus prayer camp no junction so ho a sa kwan no a so ho a na obehunu Winner Senior High School me pa chawo ebia na woye odwumaeni watro wasini bi wampaase opeso san ba be ye biemu a me pa chawo oba resetting no koso den nkrofo bibiri no ana no se me ne ma akora kohia wo ho nkrofo kɔ den ya ye nhyehyɛ ne kama a wo so emfa ho se uye adwuma still a obetimi aba be twro nso hwe no atwa 0244 571927 0244 571927 and 0208 193788 0208 193788 Winner Senior High School yexi e come ho asem ade be kyen omo dance ni ene me obo ba yi me ko school wo ho eni nte wo se wo de ya dance die PIWC Ahenkan FM ye no mo aka bom PIWC ni Pentecost International Worship Center na PIWC and Ahenkan FM ye no mo aka bom a ye de His Presence 2022 e de bro afia no ahia e wo se de aseda e de koma ye nyankopon eni ti nyankopon ya no akwasi da ebe na wotwe Ahenkan FM ene PIWC ye wo achema sene ya kan yentuma bomu a eye na asesom twurudu ene de hyehye so anwumre no nsia ken wakɔ asɔre aba no wo de wakɔ wasɔre nyina aba no na wo nso so waba PIWC na we no ye de dwumadie ne kɔhyehye so ɛwɔ Asene Central Assembly ho Asene wo mo Central Assembly ho sɛ ne be ya ye nyina ye dodo ne be kɔ ho nti nyɛ omo dan ne mu ne ye kɔ but ye kɔ Asene Central Assembly no ɛhɔ no mo atifia sɛm ye say Hebrews 13 the verse 15 sacrifice of worship no ɛhɔ na wokɔ a ne nyinaa ɛwɔ yato nsa de afra nwomtofo bibiri no a Musax Deacon David Sada Minister Ohima Esther Top Choir eba DM Crew KMC fo no obu ɛna Cross Breed ɛnso so eba enipa ne dɔɔso bibiri yato nsa de afra mpanimfo ani ntire ni akentena wam ɔmo nyinaa de ɔmani munyam bɛta adwumadi no akyi Ahenkan FM ɛne PIWC ɛwɔ achema sene ɛna aka bomu akwasi da ebe na wotwe yɛde dwumadie no ɛde ɛbrɛw mame nyi mioni mfiri wona afi ma kwan bra ne bamu dia a Frimpon Enterprise ɔsi adwuma wura ɛnyɛ ɔno ane de ma no ho ɛna ma adwuma wo bonti ɛna wo mode saa edin no ɛma no mepacho ye bie ye shop no anopa yi bra nya wo pe bia wo ba wo nsa beka provision store no wa bie ɛna wo pese wo kɔtɔ nneɛma ko gum na wo nso otonton na wo nsa kɔ wa no a ɛboɔ ne da fam bra bɛfa bi na kɔtɔn wo ne wabusuam benya bi adi Madarina Hotel no ase hɔ a ɛna wo bihunu ɛyɛ Frimpon Enterprise adwuma wura bronya yi yɛbɛyɛ hampa ne yɛbɛyɛ a ɛwɔ se yɛkɔkɔ yɛ hampa ne wɔ baabi a ne boɔ no ɛfoɔ na nneɛma ne nyinaa bi bɛkom kɔ Frimpon hɔ no mo frɛ wɔ 0244 897525 0206 473953 0206 473953 Frimpon Enterprise adwuma wura ɔno no Action Progressive Institute ɔno nso so gyina mu den ɔde Ghana disuafo ɔkɔ China ama ɔma akɔyɛ internship wɔ hɔ yɛka sɛ internship a no minim sɛ no bɛkɔtwi mu sɛ wakɔ school awie na wɔsɔ kɔyɛ national service ɔmo deɛ no saa ne yɛfrɛ no nti internship no ɔmo kɔyɛ wɔ China wani gye ho yɛ school ni wopɛ sɛ wo nso so do ho bɛbɔ wɔ mo anaa bia wawie school kura dadaada wowɔ NVTI wowɔ NAPTEC certificate anaasɛ City and Girls wasi degree anaasɛ skilled oriented certification bia na wowɔ a nso betumi de wo ntoma bɛbɔ yɛ dia no na yakɔ free student visa yɛ de bɛma free air ticket ne yɛde wo kɔ asan de waba
baabi a wokɔ a wobɛda ɛne aduane a wobɛdi yɛbɛsan so bosome bi ama allowance kakra 1500 yɛbɛkyerɛ wo China kasa wɔ Ghana ha bosome mmiɛnsa na bosome mmienu wɔ China hɔ nso yɛakyerɛ wo nyame yɛ wadom na adwuma no yɛ ne yie a yɛbɛfo adwuma mu ama wayɛ adwuma wɔ China companies no ebi mu ɛwɔ hɔ w'ani gye ho a frɛ 0544 099958 0544099958 and a 0208 985488 Action Progressive Institute Omotayechi. Me no ka say pre SHS classes free computer classes no so koso a wani gye ho a obetumi do ntoma bo mo dia no na e kama pa wo mo gye primary kopim GHS junior high school SHS for no mo gye mo nyina omo boarding and a day facilities wo ho a no so mbehwe na omo atumi agye abusunya companies yada roma no mu kura yimu a ɛne sɛ yeguso a yɛsom wɔ ɛkwan sonko so no yɛbɛhwɛ no mampani abam na yɛbia homa no atum ayimu nkyɛke mo homa no sɛ bibia dedamu die a bibia ne damu a na yɛnsɔ so bibia dedamu a yɛma ɔmo kwan na ɔmo nsusu ntumi emrɛ mu ebi. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work. Panso anu twitwa nsɛm no so na obi atumi aba bi na yɛnyina yɛtumi akɔ yɛn anim. Numbers yɛde di dwuma no nie 0201944485 and 0554820910. Me pa cho din be akasa free. Oboba me pifo be ka je se jo mama mfa nipa jo mama ye sei jo mama oboba won se so mo kan na akwa ba abebu abowo mu so won se IMF mo pese mo konti omo ase da akwa ye budget maximum akwa budget ni e de ba be hu ga oboba abanwe nya abanya ye se Ghana for ye to ababa abanwe mo ma ye mpama abanwe mfi akunda so oboba oboba Oba ye ka wo man yi ye cha nipa ba ku bia ntua kwa no more than 25 million oba ade yate yedase obi emetwa so ebi a Georgia ne de eno no but a Georgia eya na nije because as de bia ne ra ho but odi be akasa free of a bentel ewo odan inkwanta of a good morning but odi be akasa free me pacho apia na ekase Eja pia inti o. Yeah, me pacho me kasesi or that station is am no kase. In fact, yen in a to abano. Emma nanado. But I didn't more pia ye be cano cre. Omo pomu yen fi party. Bra e more thing. She say and ne utren your man who to. Now, petre si ateso sa capreno. And your man okofa ba ye no. Won't so. Inflation eko high CCI and a VAT eko high CCI yetuma or yes nyoma na woto no sa tumu mani pano ene first December musia oda e dia na mo ye ebo de enye but yenye bibisa campaign na yetinye campaign na and this for ye ya na mo fere yen o ka kan so ya se me enka no kra ne wo and then you sameti you see a car ya pegu ya charge 29,000 yen kan sa asem no wa ha enti niama ni bi wa de uti Ghana no ano 30 ne bia nsem trofo no ye mu bi betimi aboa wa kun tentem ho enti ya tie omo ye objective no ohu omo no ti say you obeka kire o ti ya fa to ha ne tie odi ni bia akasa free. Yeah, good morning. Yes, sir. Nyame adumo na nso e. Video. Nti besle nsɛmhwɛ for sɛnea wɔka no wodi PhD a asɛ woyɛ MPP ne ma papa na nti ɔman mu ayɛ din to the extent sɛ na nado ba ha ɔbɛboro ne boɔ mo yɛnto yɛ boɔ ase kakra na sɛbi MPP ne bia mɛka sɛ all is rosy but mo yɛn create impression ne yɛntietie some propaganda journalist for bi no mo mfa fake ayi bi nto dwa menua sɛ yɛ nursing trainee ni si yɛmfa wɔ mo ne yɛde sika ɛkɔkɔhyɛ agric mu a transfer for food and job ɛyɛ bɔne menua ne bɔne ɛwɔ mu sɛ mahama baeɛ no ana nursing trainee ratio intake no otimi fa from 2015 na nanado baeɛ ɔno nso bɛtoa so a anka nursefoɔ ne ayi fɔ nkɔmmɔ mu fie
Onipa was in a city allowance to Crano, obey all on fair mount, no ban, and I of a phone. Now, meaning, why I would send NDC points on some alternative solution and say, and yes, I'm banning some harm of a so samba, and just of a so samba, on say, idea way about way and you're missing about many say. You know, Pepper and also Babaca, you also Babaca, I mean, and you know, okay, Prof, that's a pa, that's a baby. Enti me pacho ya na watie nia eko nipa asuma wote no eno no e for me the greater part of wabrabo a obo enti ya na watie de ebeboa ohun tie bebi omo ka no kre na kire wo tie bebi a MPP o ya de pa obebo na baso nia MPP ya de bone a obeka kire no de NDC ya de pa obeka kire no o ya de bone obebo na no so obeka kire no so that's it. Now I want to say media me belong to party we into party we radio nkwa na meti a asembeto unya udi ni be akase free wadaroma abo ibako abo iba chinti o abo ngera matu ene juma mu ya boma amangana enoda yo ya na yemi an minute for ba amuntu ma ko ni ni se stabi ampa ina man tani ba ka samani mu ayatu ina ya gitu asibet and it's from Munabukre. The two father, any annual plant, the two father, but I guarantee one year she plan for my year at yeah, on my Ghana and a restaurant. On by near and I'm seeing father, get Mama time. Yeah, and coffee pushing the cost and Mama. I did like a first who did St. College, even at Junior, here pushing, who we are pushing. I don't know by or my vegan is kind of academy, not the core honest. And I'm a facility like a brave at my and a poppy so and a father by another obey push to the crack. No, it said beautiful things. So, your budget, not all of a sudden, we will see. We be able to say, for example, a year, yes, FM station, we are. I made us say FM station, who are semi and cow, how didn't we be a say, no chat war. But what make us a free, Yamiche joining. A giant way. But you're Jamusisi. Okay, a Jamusisi and you. Papa, and I pay Yamin show. Amen. Now, more Yansa or the more his room, San Uncle Pomfang and Binom. Amen. One of Crakenchi. Papa, if I told the breed, Ghana and Yin at you. It's we and this we MPP in a maybe Koswani and Kuya. Papa, Yin and your Christo will be a chair so them a graduate. Your boy got the dean and a quick cleaning in one. Papa said, having a Prakon Yanku. It's a maybe Kuya, Yin and MPP for Yan kind of question Yaman Kuyi. Many about could be the prof. It's here the power radio station, only the attacking one. I didn't Kuyi, one switch your man, Kuyi, and so by no attack on Casoliana. Hey, Eddie. Okay, Eddie, I don't know. I find you 2 names, sorry, so. Yeah, pong. No, BB's asking boiling issues, you know. Dabena mube resume. Eddie, they said near Ting. This is a normal view. Commentary no. Enti eja commentary ni so kra da Roma. Say ye adwuma ya ye ntan ko leave o. Enti commentary na ma ye home kakra. John no so ye nipa ne ba. Ye so ye home kakra. Enti omu wi a balling issues ebe sign a resume. Na ya ba beto aso di ama o. Say see aka be 16 days no ma wie. Enti enchom be wie omu wie pe. Boiling issues beba wa kwan mu 8 to 10 ya woda bia mame fasidan confirma udi Ahenkan Kwame Yeboa adwempa hene Kofi Mensa ka obike Kwame Asante Billy Man oframe obuwo ba ofori amanfo me pacho nyame yadmo chene ebesene hia. But commentary no more man onipa wa ya mobo pa ofie ha ye AG. Yee. Ne voice ne ko. AG chire ne ye ntoma wo na metoma why.
Abusia ne ko yi o ye number frɛ na boy aba so de anko yi atwa adwen si so te ase e nipa na efom e nipa e na ede che